Piao, Emoadoma Mako Dumienu, one penny ding any one humpe and a mede better war. Moma yen shasie. Dear wadi kind a ye cramine. Nimpenny ding a few penny atakurata, and now so say otria. Mpenny force, if he that demo cramine, what the assem da and eka. And unti if he that demo a few penny atakurata, what the assem da and eka. Aponche edi kwasiata anaso se akua abirichie han empanyimfo se akua abirichie wo se se be kadako amuwa wumpo a obedi hene piao osebo edi kurotwa mansa akwadwo anaso se kurotwa mansa empanyimfo se ya hyemra se mo aboa bi enche ne nyonko aboa bi nwe na kurotwa mansa akwadwo nse se wakonkramonti yemfa ne kurotwa mansa alajia na wonka se apan dankwa ene ne ma emfere num anya agoprama so piao apan ede dankwa mpanyini se apan onam wiem nanso onka takrabo ho apan nam wiem nanso ye kan takrabo a onka ho bi achechedea edi kofi ai enunti abo achechedea ono no waka se nsakọ na nsaide aba Okwodie edi brensi amwa empanyimfo se ansa na odi ase beye fitaa no na efiri anoma akwodie brensi amwa wotu anensem mojabunu onim ho bi piao opete edi kokosechi enu nti empanyimfo se obiara ni ho a wohunu aboa kokosechi ne mmeranti biremu da ai obiara ni ho a aboa kokosechi wahunu ne mmeranti biremu pen anaso wahunu ne mmeranti biremu eda owam edi kesebirikwata enu nti empanyimfo se owam kesebirikwata otuna se wansu a yebu no achenchena ai owam kesebirikwata otuna wansu a yebu no achenchena kokote edi asamoa anase batafo ana omono ai kokote asamoa wasanso de omono anase batafo enu nti mpanyimfo se kwakwa de bi wura fi ankama batafo di dadebo se kwakwa de bi ni wura fi ankama batafo di dadebo kusie ede okromansa anase oduyoku ai enu nti mpanyimfo se okromansa se otasenyowa na ayiremotia ojaigu ho okromansa etasenyowa na ayiremotia ojaigu ho ntatia ede duodu akwaban enu nti empanyimfo se duodu akwaban tiase a okuruman kantanka womo edidida se duodu akwaban otiase a okuruman kantanka womo didida piao bomaden so obedi machi na mede empanyi kasa sei ene abebuo asechire ena afi eye hunsem bisane de keka ho saa mede abrewo edin no aye sack of wisdom bomaden kame ho na yensua bebre piao sack of wisdom nyansa kotoku